Samakasi, Nakanina, Ubeyat. When I was saying, me so proud I am them no better me so. Overcome and some more, overcome. Nakanina, Ubeyat. Minyame Bamia, yeah, Miyamua. Say, Hallelujah. Amen. Adofonom ede Awurade Nyankopɔn ase ene anopai so ewo kwanya wabie ede amayen ne nkwa wode ache yen so no ede aseda kese ma wonyame tumfo no ewo Yesu di mu se nya na adom ne na doya anka ne yente ase ode nkwa ache yen free mpim aduonu ne aduonu mienu yi eye anigye ene aseda ene sesa yede ma Awurade ewo de waye amayen emu anopai ye ambassadors hour anamsifo emre Awurade abiesa kwan ya mayen se wa wo hwe yok ona wutie yok FM ene Hytvgh no anopai eye inshira ene nkunimdie enso ede amao nyamre ne adaje ne trance na tie de Awurade Nyankopɔn ewo emawo anopa dwumadie yi Hans Yok Estate Development omo ene boy de dwumadie yi abrewo wo nyame asem a obeti na anopa yi anabahwe yi ena afi nso no
Adom boutique enso so eta ye chi a oboa yen edi dwumadie enso abrewo ena afei nso no Christ Ambassadors Church International enso so eta dwumadie achi ena ye de asempai ebrewo ene ya dombre ne nkwagye da emao besre odofo bi ase nyabere ne tie ne nyamre nso so ehwe na Awurade nam nasem so ebekasa akyerew na ahyew den osiesiw ama wanya ne nsem enkwane adom ewo Yesu Kristo dimu anopai menso a mede dwumadie ebrewo onyame akoa Moses Adaimensa wo Christ Ambassador Church International Awurade nam so edi asempai so ebrew asafo yi ewo kwahyeman o kwahyeman ene kwahyibu ufisi kwahyeman a okọ kwahyibu afa Santa Kwan no so usi Brukios bus stop wa ofa street ni so a okọ akosi main road bi akum school bi your friend Ret Academy na chi eho ena school sorry Asia ebompa yesue nyame asem ukuada nwumre ifiada nwumre ne kosiada no pa no nwotwe ene fa na Asia ho enti migiri yesa Awurade nam so nso ebehira ewo Yesu dimu ya bompa yada wasenya bitumfo ena no pay wonkwane ahode a wode ache yen anopay wasemni kasa kire yen na mo hon konkron so mayenti ase ne hurumu ewo wasemi mu ma wasemi nya aduane enya hwehwe